Asantehene Otumfuo Osei Tutu II otosumienu ediato na hemfo enkaye nim se ye na womote wo adwamu a hemfo nkuma na eno so hye wo mase no ya memo wo hunhuna wo mo bebre nemom won kyerkyere won mo kwan ahodo mbefa so aboa ama mpuntu atimi afa na ntuma pefra ewo wonkro no emu na ene wo de nsem atudwa na ahemfo mienu ene ye de won asi apakan mu na ye dan wo de a kyerɛ wo manfo ena Otumfuo de sansemi tudwa na ukudenchebo etwaso Asantehene Otumfuo Osei Tutu II emienu edi tudwa se edum pempenso a ahemfo wasantemantem hase no womode entawantawo bia eto machi no mo hwɛ se empuntu ebetimi adadie ne nkasa mu esa kyerɛ mu ese edisa ahemfo nankasa de omu ho esi ho ema empuntu dwuma enkoya hantan wo ho enkoye dwe wo ho enra de na wo ka no ma na nye ho na emom the bread in my no kwaya kwa ma nipa ni nyina fa ho brase kwota ho se fa ho brase kwota ho na nipa ni nyina nya doma wate o se kakra e be kan no nti awi aho brase no mfanta ho se no ka cho aho brase na hantan to manso tetremu hina ya pawo ne foforo nana akwasiku otoso emienu editu dwa se na nipo taipa no so beboa me nwomosua ebepeja ye behwe se enkura na omu nku school ye behwe se beboa na omu ku school e na akura bi wo kura wo ye den kura na omu school no pa adwuma sua ye be ma na sua se wo behwe a me maye no me wo saa ade ne damakoma so a me de nkura bibiri ato adwuma mu ya ebi sua de pam ebi esu eti ye wo mapompon wo mo ho ne ade eti ye behwe se wa woni gi school le ye be mu akọ baba woni nyi hu na pese wo sua adwuma no ye be bo chi dom se obi sua adwuma nana awuku denchembo amani